Woboa enye nokre. Die nti na enye nokre me chirem. Sante hene onye man hene. Nana Damaahene ye man hene. Sante hene nya man hene. Empo Ghana ye constitution. Cry regard say OTUMFUO and the paramount chiefs. That's right. Na Damaahene na anim. Onim mama nkyere wade bi. Wa hu Sante hene nkasa ye ma nanu ntia na Damaahene da. Hu Sante hene won ka bi da. Me hu bi da. Damaahene no na Damaahene na ye na dwen say ade biara ni Asante hene be ya ono obefo aso. Wa ye na dwen say ono ye disrespectful person we disrespect Asante. Muma ye misa abakosem mu say da ban na sampa hene bi akwakoso ya kire Damaahene da. Muma ye misa ye ho say abakosem ba mu e na kire say sampa hene ebi atweafna ape allegiance to Damaahene bi da. What do you mean? Now TUMI na wo say Damaahene no ene Sante hene TUMI de hen na so wakonwa na hefa na ekọ wakonwa na ekọ he me pacha wo kura wo kasa wo ye mistake bi say wo rank Sante hene wo Africa himfuma otoso me nsa mesro point of correction abuzan mu akwa babio ade abaye Felix yesu abuzada bi asiesia na se ensem a ekoso e wo social na na media so na afiesia na ye di hu nkoma ye ne wo mo a wo maben na wo nim detede e wo eye ahensem aheniemu na ahentuo mu ahensiemu na ye ne wo hia na afie di nkomo 1212 na afie wo so wetimi ayi wo de ade afiri na OTUMFUO na ye ba eye Damaahene wo mo ensensem a na circulate wo media na so me yam se Damaahene na ne ya tra na ne nton e kasa eye OTUMFUO ho sani wo pebia e pese wo chese eye OTUMFUO krampo no oye beka se wone wo mo level no na ye pe but wo wura eye history mu krampo a OTUMFUO wone chese wono krampo na beka se eye ahini a e wo man Ghana ono na woda no na se wo rank African po a obeto so eye mako se nyem yenu a miensa abuzia me na sayana asia ye bedi nkomo Damaahene beka nsem bi ema OTUMFUO so ebe reply OTUMFUO kan Damaahene so ebe reply mami twa manam jabo fonka to me sema ba ye bedi nkomo ba ye beto aso abuzia mesam wakwa ba se waje mre na kwaja bo fo ne krato ade abasima abuzia platform kesi se uye dwumaku bi nne se opese eye wudu dwumadie ba woton ade obese ye mfa platform yi so na fe ye mo deru emfa mawa na mana ego screen na so bitimi afre ofra e bibi ketewa bi na fe yetimi ade o platform no ato afidie so na fe ya sell o product no ade ama mama ntwe comfort saya na fe ye fa komo twene fanhia se na na akwa ejosu bebre minua bibi aboko atamfo na ebre aso ye bibi aboko bibi ekoso pa nyame TUMI ni nananum TUMI nti yera na mase atamfo no bekoso abere sanse wo mo nyoma dwen se wo beja ye nti no bekoso aso fasa okay wada ma dinka bodi ma bodi but obi won ma na wante na fiti for saya na Sante hene akomfo hene OTUMFUO akomfo hene me wo Ghana the whole Asante region the whole Ghana Sante hene akomfo hene ba kope e fra me komfo saya na me wo mamponte adwureti a e ho na me di me dwuma ase West PDB boko nsem bi ho na se ekoso a sebi time this was nsem a na Damaahene kana in fact eduru ba bia ya na ya na eduru ba bi so a na asen ayete se eye sere kura so wa hu na Damaahene mesere ni bebrebe oye man hene sebi woda o man ano oda kura ano mesere ni bebrebe ono anim se sebi nsem a okeka no the kura bia nim okay nsem a okeka no enim ana ebisu wo ho ade o ka no ewom but kwan a o fa so ka no enye no kore akwai se Chile Jonas enko so okanya asem but odi atem sa na Damaahene nsem a o ka no in fact eduru time bia aya na eya eduru time bia na ayete sa ase kasa twitwie okay eduru time bi so na ayete sa de ase anisa ya abam se wate ase mefa kwanya we so e de aka kire na Damaahene na na agima badu doctor ba bibiara wo bia na wo ye man hene kese mesere wo bebrebe okay mesere wo bebrebe ensem we na ebobo ba no mesere yiwa no firim okay se wa study wa hu se bunu ho no nyina na agima badu nko a ne wo hene a sebe wa sori a opese wo de yewura anim eye fom wa hu se wo hene bi aka ne ho biem dabi one ne wa fa suma hene omumienu pe ene ne hemfo a sesei omo kansem okay sebe ya na natachima hene ose ade ya kumfia me bunu nchampim diodi akwa akan PAA ba akopɛ wono na bunu man ye ne dia wono na se yesi ye pe obi abunu ye ne dia dia wono na bunu ye ne dia na Damaahene nkasa ye mu no ka asem bi se so far that say we ye bunu regional house of chiefs president ne dia se Sante hene amfa ne so a
ontimi moman hini bia me pesa me fa kwanya we so ka kire Damaahene pen se de waka no oboa woni Damaahene no woni Asantehene hwan na no duru dwom Damaahene be so wo kire Asantehene se ne level no wo no woni ne yepe oboa enye nokre die nti na enye nokre me kirem Santehene onye man hene okay na Damaahene ye man hene Santehene nya man hene empo Ghana ye constitution cry regard say OTUMFUO nya man hene and the paramount chiefs. That's right. Santehene and the paramount chiefs. Adentina constitution now recognizing say the paramount chiefs of Ghana. Ghana. Now OTUMFUO and the paramount chiefs. That is a Santehene, a Santehene. Or your head of all the kings. But other than Damaahene, I say, or acted disrespectful. I didn't hear. My mentor wa DB. One who says Santehene Kasa, Yaman, and Untian and Damaahene da. Dabi. OTUMFUO me and no. Emma Sabi, Bruce Bianyard, one need Damaahene tem Sabi. Na Damaahene Sabi say, na Damaahene Sabi say da. Unsa Santehene won ka Dabi me hu bi da. Ma menkyere ma de bi. Sante ene bono ye yade baako. Bono ene Asante ye nyina ye yade baako. Ye ni ntokwa bia. Dabi. But as Damaahene person wode ntokwa bi beto Asante ne bono entem. Na Damaahene na ye na dwen say ade biara ni Asantehene be ya ono obefo aso. Why na dwen say ono ye disrespectful person we disrespect Asante. Na nye ye ase bayifo no de obeyama ne bia nya ne fe. Enso nani. One who say one no Santehene na wo di na tema wo kan say one so OTUMFUO reply ni da. Dabi. One reply ni da. Yan hwe na anu ada Ghana Vice President Baumia call Bono Regional House of Chiefs. Na Damaahene man na no so na sabi wo kasa wo say nipa kunkuma asi wo sampa OTUMFUO na man sede ehunti. Sede ba ehunti. Muma ya misa abakose mu say da ban na sampa hene bi akwakoso ya kire Damaahene da. Muma ya misa. Efri na na kire mesikafo so efri Damaahene so ebesi na ose ade yo Dr. Ajman Badu asese wodi Damaahene. Ya misa ya ho say abakose mba mu ena kire say sampa hene ebi atwe afna ape allegiance to Damaahene bi da. Sampa fo atwe afna omu so ayi kire Santehene. Okay. Sampa bai hene Santehene no so ayi kire no. Santehene ase no hye onhye Damaahene ase. Dabi. Damaahene ni tumi ana woni ho kwan se wo ka sampa sem emfa ne ho. Santehene na sampa kuro eye ne dia. Na wadenti na kuro ye obi dia na obi asi ni hene ama obi abeso ya kire no. Na obaya se opese otu sani ma nyina digu. Edigu. Pese o kire se Santehene ni tumi nti. What do you mean? Na wo tumi na wo se Damaahene no. Ene Santehene tumi. De ahe na so. Wakonwa ne hefa na ekọ. Wakonwa na ekọ he. Me pa cha wo kura wo kasa wo ye mistake bi se wo ranking Santehene wo Africa himfuma otoso mi ensa mesro point of correction. Ngano me se me no se me ensa. Well, the whole world. The whole wide world. We Queen Elizabeth omo de ne free hono mo. That's we Egypt King Pharaoh free ho. Santehene ne otoso me ensa. Damaahene ya first 500 kura ye monidi. On count. So ono me nyesho say you regarding the crowd but OTUMFUO de you regarding the baby a. Eno ho ani bra ne ho ye ya na ama na Damaahene kansem but hu nya. Omunyai emfa. Dabi. Santehene ye Santehene. Enye ne ena wo ba ko ntokwa na betwe umanso say Santehene ye Santehene. That's what ya jena tum dada. Santehene we Damaahene. Adentina say obi ye man hene. Na sa aban nyina regarding say wo ye man hene na regarding Santehene say wo ye Santehene. Na wo ntia ase no wo mfa court no enko court na wo nsi Ghana aban wo court na ne wo montwe. Na sem kwa mate senka be ye kura nka ye mfa Asante enye se a nation. Na nka ye ntik kuma se kura free Ghana ho. Asante ye nation with his own. Asante man na ye o man o. Dagomba fo mo henye tamale. Sa. O mo ka Asante fo ho. Wo mo na ya anwa akotoko. Okay. Hwe nzima fo mo he. Enye nzima. Dwokwa no ho. Dwokwa echufupra side ho. Sa. Enso so mo so ka Asante fo ho. Ye hwe me nua no manwolofo. Anwonaga na mo tie. Wo mo so ka Asante man ho. Okay. Ye hwe mo daboya. Wo mo so ka Asante man ho. Ebono e ka Asante man ho. Wo mo nyina wa ha bi. Nsem bi koso social media. Hwe abakosem ya abakosem no kura ye ba akopɛ. Guy bi astati ono so kan nsem bi wo so ye nkransa ne yefre no katachie. Na bakosem a wo kan no. Eduru bre bi a ochia no. Eduru bre bi a no kura nya dan enim. Okay. Abakosem no, wunnim abakosem nchen obi a o.
Wonim abakosem nche obia. Mi bisa wo se sebe asanteman no na Damaahene wasum da e wa asanteman council mu. Wa join ni bi da. Okatachi free fana. Eno okatachi free fa. Guy bi so ye fa no okatachi ofiri nkransa. O na TikTok ni social media ke kansem. Okay. O ka fake history. Ya mi say o masum da. Bunu champem o masum asante da anamonsum da. Bunu champem na firi hin na bae. Asanteman na firi hin na bae. Ye nhwe mfiri ho. Okay. Asantefo ne atebo no. Ne atebo do ban so. Ansana sabi bafu pim. Nkransa man ne bafu pim. Ah, o ya sante ni poku arkatachi ne sabi ne kwatia no ba. Ebe man tokwasi ya sabi sante hini ba kuma ne ba je tachima hini ensa se tachima hini nkuro nyina woje de man ne ba bafu pim. Eno na nam so matachima ne nsa se ne nkuro tu a hya na se nyina. Ebe di nkransa hini wo. Okay. Babi ana wotie na wote se tachima na wote tachima hini akonwa so sabi eburu sabi anya do. Wono akora wonim me na wonim history no. Je wo kan nyina no wonim wo ya we. Ayeta akora bosom ta akora anytime nsa da woroma. Ani tio bodom twimpuru ada woroma ne ma sebe ne nsa ase ne nsa san ye den e kan ye frisa nam tano so ene ma asante ni timi kokumkum jama ya din kra kosopiri ama wasa ewi a kire sante ni din dane ntoma e wa asante mamu ne adin kra ntoma aka ho. Okay. Hwa sante hene wa kontokwa o na na yanku biem enne yanku ntokwa si ane ye modern world it be a change na Damaahene ka asem bi se na obiri yebo a e asante hene mesrɛ mu bebrebe mesrɛ mu pi yanka sa obiri yebo a Damaafo na kun no yanka sa o ana abakosam bia ni waso a kyerɛ sɛ obiri yebo a enye Damaafo na kum no na obiri yebo a Damaafo na kum no eye nokre Damaafo na kum no wotafo ahemfie. Okay. Ebra ntokwasi kwaman Damaafo ene kwamanfo so ana ba sa tafo hene sa abre no efre wo mo asiesie wo muntam sam tokwanum na nam so ma na obiri yebo a wuye ene nam so ma konfo ya mo wuye ya nwanwa apebo so hene ene nam so ma oya dan wo wuyi yankasa nya nokre nokre na de tie nie mesrew asante hene estati OTUMFUO pim so se tutu so mesesen asante hene estati OTUMFUO o se tutu so opim so o se tutu the first one na asante hene stati won so Ipacho wati ase yie pa. Sante ne start wo pim so se tu nyame kese so. Na obiri yebo a ne wo fa ase ni mpo ne Kofi se tutu obedi asante hene. Okay. Madin ka kasa asante na ya hye denkyirafo ase. A ne yesum denkyira. Mampo no osum denkyira. Okay. Gabin obia no hye denkyira hene ase. Okay. Adanse no mu nyina hye denkyira hene ase. Sahwi he fa no obia hye denkyira hene ase. Na obiri yebo a ne wo fa ase ni mpo ne Kofi se tutu. Ene ba say yenyi ye de hye obia wo hye de nkyira hena se yi de hye a wonim so wo ye de hye wodi wakonwa kese ni mane mesom. Okay. E wo hote sa akoa enum na sa tutu kwasom de nkyira se be eburu se be nya ado wakodi de nkyira hene nua ba ne ne kofa yafunu ene wo dwane firi hodi kwa akwam sa bre de nkyirafo wo pe o man ya na o musuro o mu wakon mu a eni ne akwam fiefo akwam fiefo na mo ne na Damaahene ye ntaa no na wonu kura wa ye panyini kwa afakoto kura wa de no kwa afakoto kura wa ye akwamu hina wonu ye atapanyini mpo wanka se wa ye adua na piesie na Damaahene sora wo se wo ye adua na piesie wo si dan ye adua na piesie se ebiana friti adua na fo mu nchi firi asuminya asantema so asuminya be kwai area na me kire no okay e ho na adua na fo nchi firi e ho na adua na ti ne ne to nyina firi okay adua na estati free asantema so asantema so ne ye kwaye kase asante hene wo betwa ne gira emu ne ye kɔ ne akwaya amamra ne amane edi amano na ya so adwira na firi ho de aba asante de aba kumase na Damaahene kire mu na obiri yebo a onya asante hene na obiri yebo a ye kwa aman hene nokre de nokre ye nka asanya mu na makunu Damaafo na kum no na me bisa masemu adenti na woni obi akon na wakum no sanka wasa wo hye wase som wo na eba ne se na udwane firi babia wote kobo no mumisa no kura ba kopa Damaahene beyima no babi biara a wo minim sa wotie me papa brana beyima no social media wotie wonsam wotie me pa wotie me yie babi a wo bia na me chia because the wa sika history no aya abakosem ene nkyerɛkyerɛ abakosem sabe ani ba akofo tirim history ani ba akofo tirim e wo bia ne history e wo bia ne fi abakosem sa abakosem esi ye na me ni ho esi ye na Damaahene ni ho
esi ye na me wura asante hene sabe eburu sabe nya ado na woni ho ye ka se abakosem asema aba na aye den akọ aba atwam ene ye se ye abakosem te memo no ensem we see ye no very good ene ye se ye history ma me nkyere na dom ahena de bi na na obiri ebu adom afo ku nu no maku na wi o sanka wasa ka asantefo ana sa atem asante ne nyamae kwaman adentina kwaman no oman hye dom amomase ansom wo sintre so ana mote na mu dwane firi ho ekopie wamfie kotena wampa mu mumie mi say dom ahene be yi ano okay because wakumobi wari no wabaya wakoa meboa na de ntina wakoa no afa de wu kura otis wadwane afiri so ese ka woku na wi ko sanka ba bi ono ko sanka utimi oni ho anka kumase nyina ye dom ahene dia okay na afa de ntina wadwane firi ho ko wampa mu kotena ne dom ahene kuro kare ntina ne wote dom bisa ho after the death of Nana Obiri Ebua sa time no ni wa fa ase Kofi se tutu okode nkyira koso mu ya asabi wakwa akonyem oba o ha wadwane kwa akwamufie wo wakwamufie no onya ne nte se ona ne wo fa Obiri Ebua do mafo ayeden akunu akwamufie no so aisa ana akwamuhene kwa akwamuhene asa abre na ote akonwa so na ansa seseraku eyi dom yi soldiers 800 eyi ni war leader ba kwa ye frɛ na numa samoa e de ka dom no ho kyerɛ mo sɛ ɔmo no ho ban fa ne mra kwaman na ɔmo beduru ɔmo ni nkan kwa nkran enkoto atuo e wo Germany fo ho Denmark abrofo enkoto atuo ansa na ɔmo ne ɔmo aba nti atuo na ɔmo koto na ɔmo ba ya na ɔmo de ɔmo ni kyerɛ dom afo so straight ɔmo ko pay revenge ana ɔmo kokum dom afo no e kokunkum no kotwa dom akusiti sa abres ɔhena na ɔte dom afo adwa so eno mukum do makusi no muso mirikam no mu dwane ye samuti sintre su ha ya babia prempe school we ho na prempe college ho no omu dwane ya gede o se tutu be bon mase o se tu o kan omu kogu na hwe babia omote enjira sante ne ne mena ne de kutu kanta bo ho no wono na tutu kurokogu akuro so tutu kurokogu aman so okay sante hene wo ye sante hene se wan suro na wunyini oni afra ne sa kumpanyina mo fra suro no se wan suro sante hina wonyini nche kotoko hene na no asem eye ja sante hene na no asem eye tumi okay sante hene na no asem keke ekɔwi ase afa na nyina okay yan hwe ye Rollins ne sante hene bra na Ghana aban Rollins di akonwa ye pe bosia ada na dom ahene ankwa ama ya ma no bosia hena na no duru na ni monyam na duru he sante hene koka ya na ma Rollins bosia yan fam furo ne fam ra president Kofi so sante hene na koka ya ma ye nya bosia de ma Kofi yen famra tamise so the same thing yen fra tamise so yen famra mahama so the same thing ye free mama so de ba sabe na do dan kwa Kufu ado so the same thing na do mahene de ani brei yes asante ankasa e your mind ani brei asante your mind with his own sante ise bia ase ani ntira da na me kasa kwa me nkroma baje fa hodie ma Ghana no asante ne ye fa hodie dadawo na ye yakontokwa na asante ye na ye ni kwasi bronyini kontokwa sa 100 years ansa na ye je hu free kwasi bronyini ase na no nsem bi kwaso social media say metete se obi ka kire me say sikadwa kra no komfa no chi be wi afri tachima e ya dam sam eni jimisam munni ma wakosema mu misa ma ye nkyere mo mu mi misa ye ho say sikadwa na ba asante da ben tachima ntokwa esi ya mo ka say e na komfa no chi be wi antokwa no tachima ntokwa asante hene be na be kun ye misa o say tutu tam na komfa no chi yi sikadwa na yina yinim say wo yi de ba ye no afi ye se obi wi an se wo pese wo hunu me kire no sikadwa Kofi aye golden stool efiri nyankopon soro ene ba ye komfo no che ansa na sikadwa be ba kura no ma asante fo mpanyimfo no kire kom 40 days ada 40 days di dure na ye fofie awi gede ena sikadwa be ba ansa na sikadwa be ba no na ohene bia wo di akonwa a wo ya man hena akonwa bia no yaje wakonwa tuntum atu amana asie no wa hu ji ba bia komfo no che statue ni si no ho na ye tu amana na ye sie nkonwa no nyina ene ye ntam e ka ntam dinse wo ho ansa na sikadwa be ba be si se tutu na so enti ya pim so se tutu time na sikadwa ba asante me pa cho tachima ntokwa ne ye nana opoku arkatachie after the death of ose tutu no nana opoku arkatachie ene be di sante hene on be di asante mani be through abanya sa abre no enti nana opoku arkatachie ene ba tachima be kun ye enye se tutu okay yo se tutu time na konwa no ye den e ba ye ntokwa no so opoku arkatachie na be kun enti me pa cho se makonwa ayira mo nkwohwehwe makonwa that's right samakonwa ayira mo nkwohwehwe makonwa me pesa me fa kwanya we so kache na do mahene sa bunu ne asante no ye ni ntawantawa bi o problem bia ni ye oro pesa o create as a confusion bi na wo ayampe atoto won so ohene bia di waji
nsama wo keke no so hene bi adi wati ah wo so hene bi adi na chi onyo money supporting say person wo ye bibi ti say said ya asante amanhene nyina se sante hene ase no o person wo keke amanhene wo bu no nyina be na ase let's one asante hene be yepe manhene so nso ankyere manhene what do you mean tachi manhene ntim ma se obeso do manhene da dabi yase ye pagana ha ahene ya sorry kan ne tachi ma bu no man so ono ne bu no wura na osere yo kumfia me ono ne asan ono ne bu no wura akonwadiem wo ye rekuni sante hene ye rekuni okay abusuam wo ne wo fa ase ne sante hene wo de ba ahene mu a sante hene nua keto ne tachi ma manhene okay because sante hene ne rekuo piesie ti so ne rekuo piesie dia ene na rekufuo no nyina mupani no the part what na say de enti na ma ya kasa se be eburu se be nyado na kumfia me one wo fa wo de ba abusuam dia ne wo fa ase ani mpon ene ne ye sante hene okay me be kire mama mere bi ebra ya wura wo ko tachi ma nkochia ne wo fa no wo hu se na tachi ma hene ya mama mere bi ya me fe papa na tachi ma hene nyankopon hira no ntu nkwanam ya me ma onyansa ne ani ahoden hwe na kwanwa wotena aso no ebra sante hene pie se wo ba no sante hene be chia no wie no amane akwan so no sɔre ye na ɔde akonnwa no ma sante hene se won tena so ɛyɛ saa na te ayekofo amamre ne wa fa ase nti waba ne hɔ a wo se na akonnwa wotena so no wo sɔre de ye den ɛde ma ne tena so ma wɔkɔtena babi foforo ansa na ɔbɛma na kwaba ɛne ne amamre ne amane asante obi ka asante obi kyerɛ ɛno kora twe wadwene sisu ma wohunu no pi se sante hene wo so for tachi man here say ono abesode na ode enya konwa ade ama sante here very good ne wo fa ase no nti wo ye kyerɛ se ampa wo ye ne wo fa ase ampa okay mesra mu bebrebe na dɔm ahene nsɛm ne bi wɔ hɔ a okeka ɛya na ya papa mesra wo bebrebe hwɛ sante hene nyanka ntrɔ sɛ bra bɛdwa sante man o onhiaw hwɛ man hene wa sante man mu adoso almost 72 as 73 as 74 paramonsis Ghana how hene be na many paramonsis say sante hene obia ni bi ebinsi sante hene won hiaw kotokwa hene won hiaw wo ha won frɛ so da uwo mu a enyama ofiri mu so a entosini eti die bɛn na sante hene pɛ wo sɛ bra bɛyɛ ma no won hiaw ba bibiara enti mesro bebrebe se nsama a okeka no jai fato na bono untimi nka bono momu se wo nko abeya hene obi amese wase da sa plan na wa begini a wo ye no wamfiefo kra wo koto wo am kotena wampa mu bo mo man hene a wo se wo mo man hene se wo ye bono original house of chief nti na afa wamfiefo aba sante hene wo se wo mo man hene na so OTUMFUO bebo ne man hene eno so okeka ho nsem the same thing applies to fear play so wo ma ba ho bo mo man hene wamfi wo mo no ma ba opim so na ye wura be page wo ma ba mo man hene wo se afali adan ade ani nutan ade ani bere na adom ahene mesro bebrebe twaso na emoa okay sante hene ye nsua ne so me ka kire o plane sikadwa no a wo se wo mu no sikadwa ya santeman ye kra sikadwa ya santeman ye sunsum ene ne ye bosom usai sante hene ho a e wo tim kra MP wa no sikadwa bona da ne ye de ma no wo hu mesro ne bebrebe this is the time was a sign man wo twaso okay na mfa so obi anya dan emma okay abuzi amene eyana na sayana na yedi ehia no mene na ehia sia ne meni agi esanse opa asante abakosemu a mesrewo enkoto book bia na nkenkan na ha sei na headquarters nyina edigu what ase utie the way na dey church nsem ni mu na ese from the start up to the end matin nsem ase eti mesre ese na nadom ahene odama se utie interview we bia na nsem wana na aka no wafa na afi wo dia yegima se wo sese ye ka na se wuntie nso a da achi bi be kwante ade na ye wie ne se no yentinsi eye waso ye na fi ni nkomo obi ba se ya dwumadi be na wudi no ha mo me da se bebre mi nua bema converse ya na me ye dwumadi bebrebe de edi kan pa ya ahobanbo nipa bi a wote asase super ahobanbo akira kwan uni ahobanbo aminu ya ton ayento sa ahobanbo ni wa wo pesika ye unya sika ba nsem mpo a entena na wo de ya japade sa uni ahobanbo a umu oha okay TUMI bi ana se sunsun bi abawa na ede wa kwhwe ba ye bi ufie ba yifin bi asore ya na enyaw because of sa ahobanbo ni wachi sunsun bi ani wachi hwe brother sister me ma me papa bi a wo hwe me wo fa me ma me papa me nua mema me sra mo bebrebe se e wo se wunya background wunya TUMI bi bo ho ban gina wachi sa ente sa bibiara ni wa be ya e be ye o ewiase no enna ho kwa dabi na wiase de kwa nka beda obetu punu dabi ka ena ka betu kwan ya lo ko punu e de safo akọ brother my sister wo hwe me
se woni ahoban bo a adwuma na wabie no enkoso company no enko yie entimi nkɔ anim nipa meto ade brother babi a obi apa ahoban bo me nka nkyerɛ sɛ bra me ho bɛbɔ ho ban da bi wode babi a wo feel sɛ wonim sɛ aduro wo ho tumi wo kɔ na kɔbɔ ho ban okay na sɛ ne nso ma me sɛ sɔfo mo nipa ho ban mesrɛ malam mo nipa ho ban tie ne yie pa ɛyɛ abosom akonfo ɛne bɔ ban tie ne yie malam mo ban me pa cho tie ne yie pa malam mo ban malam mo ban sɛ malam ye protection ma mesrɛ waje usika di kwaje wade anya adwuma malam dia wo ye ne sɛ wo ye nhwehwɛmu na wakyerɛ osara kasa koyi na kwan mie malam nya ho ban bɔ sɔfo nya ho ban bɔ ɛyɛ nananom abosom na ne kura abosom nyina kura no menua enya abosom nyina ɛna ya ho ban bɔ ye wo abosom bi wo ha okɔtɔ abayifo ma abayifo timi kye no ɛna ye abosom bi wo ha yes ye abosom bi so wo ha sɛ abayifo te ne ho pampan kura sɛ wonam aboa so a adwireti akora abayifo kora mefa ye hwɛ abosom bi te sɛ me ya me bosom kopɔ kupɔ beti ma kyere wahu menua kupɔ beti ma kyere nkyere bi a on ɔne frana bayifo wura no ɔne frana bayifo wura no hwɛ kupɔ beti ma kyere wa wahu sɛ wani kupɔ yɛ bosom metene so na ma sɔre wɔyɛ bosom a ɔno wayɛ sɛ lawyer wɔde mmara na yɛ den ayɛ adwuma kupɔ yɛ bosom bi a wɔkye wa ma wo nidi ɔma wo num nsuo fɔn na abafa wa hwɛ bɛka sɛ wo yare ace nso na wo nyale ace akwase kupɔ de tiri mu ɔden papa wɔyɛ bɛma sɛ ɔde mmara yɛ adwuma wɔde mmara yɛ adwuma on your friend say nyakopɔ on your friend say bibiri nyame wonye o minimu no se bosom pa akopɔ pa wo de wadwuma ba bɛhye ne nsase na nakopɔ bo ma badwuma ho ban ma me ono won charge o ade a wodi aye bese fufu anase kokɔ na wo de ne nsa ama no wo akokɔ a wɔpɛ uni akokɔ a wɔpɛ uni nsa kora de nsuo bɔ mpa ye ma se nyakopɔ a ɛno kora na ɔpɛ ne kɛse okay masa bosom no se wo de wa wale abegya no wo pa yafuna wo ba wo de abegya no upa sika wo company bi wodi ya adwuma upa bosia bi wo bank na wodi abeja akwasi kopɔ me no beto ntia enne masaya na me so me di bi ya majapade okay adwuma no manya amana nya ya bɛda na wode aseda ede aba wo yɛ man ye ya na ho aseda tumi ba very good kwatre kwaso baba untuma atie ni din sa hwɛ me a me de te ya me mfa ya funu kom ne te ha me kom de me a ubehu ubai wa wana ntwe agubuo wa hyehyɛ kama wa wana ntwe agubuo wo dos ya adwuma pa na di so mfa so pa wo ya adwuma pa pa aseda baba moho anantwe agubuo me boro 1.7 billion omodos me wura ase kwa ngwa nambo a adwada kra me nsa se beka ho wa hwe eya adwuma pa ne aseda bosom no nsankyerene a oyɛ ene ho aseda ɛna sebe sayana wo ba yɛ amfaso ogu ho a miso minya bidi no hwɛ wa wo ton ade ayento wa wo kɔpɛ visa wa obi abu kwase afa wo sika wa obi adada wo sɛ wode wo ba bi ba brochire wagye sika di wo frɛ no kra wonfa wa bra wa ba bi hu na ba na bu kwase amesoro fa me number frɛ me me nto twere ma no me mu bu nu wo sɛ da na won ko fesi bi me ade a me tiri ni kwase asɛm sɛ ba ma bra wa ba ba fa do afri Ghana do akwa ma no ne ukoduru asɛm akwa hu be ma foforo akwa no kwase ampa nyini ba onyame so be ma onyame so ba ɛno sa nipa kora frɛ me na me hwehwɛm na no kora me donya me ka soro ka fam na ma boso nu asɛsɛ me meto twere ama therefore abotre me bu agu hɔ anase me bɔ wani fra abotre ɛni ntra sa ya na me madwuma me mfa ni agoro no firi sɛ wiase no nsamfo ahi obi tu kwoti na wantu no bia bɛka sɛ wo 98 a babi biara wa wo hwɛ me a wo fa me number frɛ me ka kyerɛ social media wo fa me number akoda mfa obi a number biem wo fa me number akoda ɛmfa obi a number biem o ton wo pa wo de fa obi number na frɛ ne kɔ no so betimi abo wa bosom ekita saya na won kita bi na obi a photo days bia me kum na ntwe mama bosom wo firi sɛ de adwuma na ade ba ma bosom na onkoye because omo didi eye kama ade adwuma na ade beja bosom na wonkoye okay sɛ obi abo po agye usika ahwusum agye usika asa ba ye complain ma bosom no mo na kama okay babi biara awo sɛ wo pra oba bi wagye usika di afre na wo ma bra na me lɔko no ma me nka ni sikra dom me mo amogye mo ho atinye a me saya na me ye adwuma na ma hyɛ da ato so sɛ adwuma we ya ma ye da sɛ na yeye da no so mpa ho ebeduro na ma ya awie wa ya awie na ma gye meseda okay me ya adwuma na ma ne yeye na ade aseda ya den aba Ghana ha mete obi a do betima ka saya na aza me agye misika de me pa wanya ma me bi ni Ghana ha ebi ni wiase ha okay kwatre kwaso be ma ontuma tie ni din adwuma pa na ton no ho wa hu ni pa do me ba me na adwuma na be frefre ni pa de aba hwa fi amasisi asi asase so dimpa masa ayase na hunyan that's right bibiara ni wa asase we so be ye hwampanyifo so do afo ne nyankopon ahuma enye ye bibiara ni wa be ye na asase we so be ye yi dabi enye ye
I just open spiritual protection, spiritual background the ball ho ban. Saya na me free come yan ne. Me ya akwala. Ne mama me kan kira mu se mu Yesu Kristo no. Wo free yan sanchane no mfie san. No so. No 12 years. Come for not free yan sanchane no mfie mienu. Enti men hwese adwini fumiti. Ana men hwese men hye furugu entata so setamale azafo no. Boku azafo no. Abotre. Pa ba ko no wa hye furugu be 36. Uhunu na fia wote wa no wa yakutu. Hwinim no de bansira bobom no de azan wa hye cha huhuhu no wa je usika di. Masa complaints aminya no airtime. Omo say ya Omo jenko fo sika di. Omo say ya dwuma no. Ba po bu ni pafa so. Omo say ya dwuma tamale fo no omo say ya dwuma no. Mesre obi biara wo hwe me wo tie me. Sa wo Ghana ha. Sa wo akwantuom. Pa ho ban bonebo. Okay. Si wo ho kwan. Okay. Usi wo ho ban a ba ifo ntimi ma ho. Wadwuma be koso. Oba ba ifo ntimi nsen no. Okay. Unim se obi atimi wo no ba. Sabi obi kra atimi wo no ba no no a wo se ye ne ba. Akasa ye ne ba no etaisi. Ya wani pa bi kra wo ho a me bosom kopɔ na ma me hu ye. Obi ba ye adwuma wa ha. Se ne bibi obeye bia enkoso. Unim se sa na nipa na wo ba yi a wo de ye ne ho. Ono ana o chi ni fia. Nipa no free wa wase. Kupa chi no fia ha wi agedegede ma ne woro no hu naked wa ha. Wa wase de central region wa wase ana. A obi su wa ha. Nipa no bosom no chiri ni fia o. Ono ana ode ne honam no. Papa nyimu bosom no chiri no fia. Me ka chiro. Ma bosom na de o mu dwakra ni bayie. Eti wa wo ye bibia enye ye. Uso adwuma mu na ate agu. Wo de nsa koka sika na aye basa. Wo koje bosia wo bank Saudi baye adwuma na police fo pe wacho. E de be ntra wa hye sika no. Enye wa o. Efiri. Mr. Officer na me number frame. Ka hwe me sana na me ye bibia enye ye. Na ma chini ama pa aba. Ka kire me sana na. Anka me nko ba bia biem na nso wa no asem kekenti na me be so wa hwe. Okay. Eno pani ade ehia me. Bra na be so me hwe na me no nto ntia. Me ya ntia to adwuma. Me ya adwuma ne mawa na me no wato ntia. Eye yi asai na wo de ba. Ebe ye Yesu nti se wo be sebo na. Sebo a wo fi se wo betimi adiso. Wanum. Se metoka so mutimi bike kra woni bi. Na wa babosom no ye frɛ se kukura ntumi. Kukura untumi. Me ka kyerɛ sa abosom no ntiato adwuma na wo mu ye. Okay. Afiri sa me wa agrada wa ha. Se obi di nkwase ase na mesoma ama, me pa agrada ama. Abotere. Eni nti na sa ya na yese menye no. Enya sa menye me kuma se ha mpo. Me nuanom akonfo kra wo mu suro me. Me nuanom akonfo suro me. Firi sa me mikita nu bone, wo ya meka wato ho nsoli biem, umpie biem. Mesro obi biara wo hwe me. Ba bi biara wo a wo tie me fa me number me frɛ me. E bia wo de na ye protection na wo pɛ. Wo de na ya ware na wo pɛ. Spiritual protection na wo pɛ, physical protection na wo pɛ. Sa wo pɛ tu aduro, wo pɛ sika nuro. Sa wo pɛ tu aduro, wo pɛ sika nuro. Me say asiso, sa wo pɛ tu aduro pa. Apɛ sika nuro de. So wo kwati konfosa ya na wo nya ne wo ba bia biem. Okay. Family number na frɛ me. Ba bi biara wo na afra o problem. Abusua na sayana na ade ahia no wotiri wakasa no esi kona abusua me yesho se we yiwde ade afim sama men so banyime de ade afim yese kasara do hoyi ya na ntoponko na ma na eguskunas eno na ofa obetimi eye etu wo ha obi eho anamo na wotimi anya ano yi abusua ne ahasei na be ma kwa betimi de dwumadi nyina ade asi yese ahia e wo ha ye bia ma nkomo do twewe yesa beto aso makao